السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم زون مونيام فوسي هنين كون هو سمنا نمدو مسكو نماتشرمو كمشاني كونكرو محمد صلى الله عليه وسلم Bra wo pia firi maka akwa ekon no oya Hazrat Ata bin Asid se onya amiri mfama maka na wene amiri a odikan a yeyi no maka sabra na Hazrat Utab na wadi mfie be sa aduonu na Hazrat Muad bin Jabal ono ne yesoma ne se onkyerɛkyerɛ makafo no nyamesom na Hazrat Utab ni nkyere mu efa ne ho ne se na ne papa din de Asid bin Abul Is bin Umayya na papa yi ne bai mi enu nyina no na o meye Quraysh abusuafo na no magidin mu nkrofo ne bi na o mutie Islam pa na ne maame din de Zainab Atab ne papa ansana yedi makaso nkunim na owuye na Hazrat Atab ne tan a wode ma Islam no sei ne sitie eno ne se bra maka yedi sunkunim no Hazrat Bilal efre azan wa Kaaba dan no so na Hazrat Utab katere ne namfofo se medenya me ase se me papa owuye ansana sa azan ye ba befre na Hazrat Utab maka edanim no ana oji Islam tum komsheni konkro Muhammad sallallahu alaihi wasallam hunu wadaye mu ebre bi se aya Asid Abul Is wa hunu wo osoro hememu se oyojidini ye nyina nso ni se oyobi a owuye bra na onye muslimini na saada ya komsheni sun ye no ebe shema ewo ne ba Utab mu abare waya tibi musa komsheni konkro Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun daye na ohunu se Hazrat Utab aba osoro ahemman no epono a na obom dendenden ekowi ase ni bi epono no ma no na owura mu abare waya tibi mu nso se komsheni konkro Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka se mahunu Atab ne papa Asid ewo osoro ahemman mu wa bra na nka oye kafiri ni na mesusu se na Asid de oyeden beba ebepie osoro ahemman mu na fa maka sunkunim de da no Asid eye Utaba komsheni anim na hona komsheni ka se wei ana mehunu no osoro ahemman mu fa ne mreme na edene bre komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na komsheni Muhammad sallam eye na amir de Makka na ka chense o Utab ana unim se unim nkrofo kwa maye wa amir wo mo so no mayo amir de ama wo mo a omo wanyankopon ni fie ni mu enintina ne omu ndi ni ye komishoni sallallahu alaihi wasallam kan sa semi chere ne mpemiensa nti wei eye amir wa Makka kopimbra komishoni Efrem ne bi nso echere se Hazrat Abubakar ne khilafat penusumpo na oye amir na ebiso chere se edano Hazrat Abubakar Efrem no saada na so no nso Efrem abaro wayat bi mu se ofri otna nkom kopim Hazrat Umar radiyallahu anhu ne khilafat bremu
na ɛfa maka ɛkɔsi Hunain akɔntom no yɛtwerɛ sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛyɛ Shawwal da ɛtɔ so 9 na ɛmemenda ana ɔne asraafoɔ no pie na ɔmokɔduru Hunain ɛwɔ ɛda ɛtɔ so 10. ebi so Ibn Kasir kyerɛ sɛ ofiri Medina ɛda ɛtɔ so 5 no. ti kɔmhyɛni sallallahu alaihi wasallam bra otu kwan kɔ Hunain fɔ no na ne yere no mmienu ana ka no ɛyɛ Hazrat Salama ana Hazrat Zainab wɔn ka kɔmhyɛni ho. aba riwayat bi mu nso sɛ na Hazrat Salama ana Hazrat Maimuna ana no ka no. nanso so deɛ ɛyɛ gyitum paa no ɛyɛ Hazrat Salama ana Hazrat Zainab ne ka kɔmhyɛni ho. Muslimfoɔ no dodoɔ no yɛka fa ho sɛ Hunain danim no na Muslimfoɔ asraafoɔ no dodoɔ yɛ ɛwɔ sɛ na ɔmo sasen atamfo no deɛ nanso no saa gyina brɛ mu nyinaa no wohwɛ ɛko ahodoɔ Muslimfoɔ ako nyinaa na wei ne ɛko ano ɔmo dɔm paa na mmom na nyɛ ɔmo dodoɔ nko na mmom na akodeɛ nso so fa mu na ɔmo ɛdɔso paa. ɛyɛ animdifoɔ ɔmo nim Islam ntɔkwa ho nsɛm no wɔn atwerɛ sɛ kɔmhyɛni de asraafoɔ 12,000 ana wɔn tuu saa kwan wei na sahabafoɔ 10,000 a wɔn firi Medina ɛbaa Maka ana Makafoɔ no wɔn gye Islam tum so wɔn mu nipa 2,000. ebi nso atwerɛ sɛ na asraafoɔ no nyinaa yɛ 14,000 nanso deɛ di mu paa no ɛyɛ 12,000 a emu 2,000 no ɛyɛ Makafoɔ agyidifoɔ foforɔ. na ebinom mpo atwerɛ sɛ wɔn mo firi Medina kɔ Maka no wɔn yɛ 12,000 nanso so deɛ di mu no sɛ na wɔn yɛ 10,000. nti Hunain no kwan no mu wɔn kɔduru Zat Anmat na ɛyɛ bea bi a dua kɛseɛ wɔ hɔ paa. ɛyɛ dua bi a na mushrikin na bosomsomfoɔ no wɔn taa ɛde animuonyam no paa. na ɔmo fa ne sɛ nkonimdie ho ahyɛnsodeɛ na ɔmo de ɔmo nsekan no asensɛn saa dua no ho na nkɔfoɔ mpo ɛbɛbɔ ɔmo ho adwa wɔ dua yi ho ɛyɛ itikaf na ɔmo de anidie paa mɛde saa dua yi. nti ɛberɛ a Muslimfoɔ asraafoɔ no duru saa dua no ho no Muslimfoɔ a ɔmo firi Maka a ɔmo yɛ afoforɔ wɔ Islam mu no wɔn srɛ firi kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hɔ nom sɛ ɛbɛyɛ anka sidua bi ɛte sɛ ifama yɛn. na kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sɛ Allahu akbar Allah yɛ kɛse sen adeɛ nyinaa. Maka saa asɛm no a Moses nkurɔfoɔ ka kyerɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛka kyerɛ Moses sɛ ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. ɛne sɛ oh Moses yɛ nyame bi ma yɛn sɛnea wemu wɔ nyame no. na ɛhɔ na Moses yi ano sɛ ampara sɛ moyɛ nkurɔfokuo bi a moyɛ bagyimfoɔ na mone nimdeɛ biara. na kɔmhyɛni Muhammad sallam ka sɛ mo anhwɛ yi a mobɛfa akandifoɔ nanamo na mode abɔ mo bra sɛnea madi kan akyerɛ mu no sɛ Hunain ɛko no Muslimfoɔ afoforɔ a wɔyɛ 2,000 ɛnso kɔɔ bi a na nka saa berɛ no Islam ntimi ngye nhini ɛwɔ wɔn akoma mu na wɔn nhyɛda nnim ɛko ho nimdeɛ bebree mpo na wɔn ntimi nhunu kwan bɛfa so mbɛkora akodeɛ ahodoɔ. na ɛnam saa nkurɔfoɔ wei so ɛna ma Muslimfoɔ no ɛkɔɔ ɛberɛ tiawa bi mu apeten ne nkuguo kakraa bi mu. saa nso na nkurɔfoɔ bi ɛfiri Maka a wɔn ne kɔmhyɛni Muhammad Islam ɛkɔɔe a na wɔn nyɛ Muslim ni. ebi no na wɔn te wɔn mpɔnkɔ so ebi so na wɔn nam fam ama no kɔba sɛ mmaa mpo ɛdi Muslimfoɔ no akyi. ne nyinaa ne sɛ wɔn kɔ akɔhwɛ sɛ na ɛko no kora mpo ɛdeɛn na ɛbɛyɛ asunsunsansoɔ. ɛne nti Muslimfoɔ no di nkonim a nka wɔn nsa bɛka ɛko akyi sadeɛ na mmom na nyɛ wɔn apɛdeɛ na nyɛ wɔn apɛdeɛ ne sɛ sahabafoɔ no bɛkɔ ɛhaw mu na mmom wɔn deɛ wɔn baa sɛ wɔn abɛhwɛ wɔn ani so adeɛ na yɛ wɔn mushrikinfoɔ wɔ wɔn mu
a wɔn edi muslimfoɔ no akyi kɔɔ saa kun ɛbɛrɛ no mo yɛ shirikfoɔ na wɔn dodoɔ bɛyɛ sɛ nnipa adeɛ wɔtwe ne ne nkeka ho a ɛnam so ama animdifoɔ mo a bakɔsɛm no bi akyerɛ sɛ wei ne ɛko a ɛdi kan a kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔsrɛ mmoa firi wɔn mo a na wɔyɛ abosonsomfoɔ wɔabrɛ a kane no mpo no na nka kɔmhyɛni Muhammad sallam ɛnya adeɛ a na ɔma mushrikini biara ɛba bɛka ɛko no ho boa wɔn ɛfiri sɛ na kɔmhyɛni Muhammad sallam taa ka sɛ inna la nasta'inu bil mushriki ɛne sɛ yɛn nya adeɛ a yɛgye mmoa bi ɛfiri ɔbosonsomni hɔ nanso wohwɛ saa asɛm wei a wɔn mo kyerɛ sɛ wei ne berɛ di kan a kɔmhyɛni ma mushrikinfoɔ no ɛka ne ho kɔɔko nanso nokwasɛm ne asɛm a ɛdi mu paa no ne sɛ ɛnyɛ adeɛ a kɔmhyɛni gye mmoa bi firi wɔn hɔ na yɛhwɛ Badr ɛko no a na muslimfoɔ no na ɔsɔ mu ni ahoɔden nanso kɔmhyɛni angye mushrikini biara ɛmmoa antomu a na ɛbɛduru saa nkyɛn bi a muslimfoɔ no adɔɔso na wɔn anya tumi no ɛbɛyɛ dɛn ana wɔn kɔmhyɛni agye wɔn mmoa wɔabrɛ a kɔmhyɛni Koran kronkron no aka sɛ wɔn dodoɔ no nti ɛma muslimfoɔ no ani gye wɔn ho de hoɔhoɔ wɔn ho ma anya mfasodeɛ bi ama wɔn ɛne nti ne nya adeɛ a yɛbɛtumi agyina so akasa asɛm yi nokorɛ nti nya adeɛ a kɔmhyɛni gye mushriki biara nkyɛn mmoa ɛma no kɔɔ ɛko mu na saa nso na wɔamfrɛ wɔn mu biara ma na mmɛka wɔn wɔ ko mu na sɛ wohwɛ abakɔsɛm nwoma ahodoɔ no mu ebinom kyerɛ sɛ saa nkurɔfoɔ yi a wɔnyɛ muslimfoɔ no wɔn akasa sɛnea ɛbɛyɛ wɔmanya ɛko nkyesadeɛ na wɔn bɛhwɛ wɔn ani so ade hunu nti no ɛna ma wɔn ka muslimfoɔ no yɛn nyinaa nim sɛ ɛkwan biara so na muslimfoɔ no bɛdi nkonim nti wɔn yɛ sɛ ne yɛnkɔhwɛ yɛn ani so adeɛ ayɛ wɔn sɛ na mushrikinfoɔ no bɔ wɔn adwembɔne nti binom nso de adwembɔne wei ɛna ɛdi akyire sɛ ɛkɔba sɛ ɛyɛ nkonimdeɛ a muslimfoɔ no di wɔn so na wɔn werɛ mfiri ho awerɛhosɛm no nti binom ɛyɛ sɛ ɛneɛ wɔn bɛtumi abɔ mmɔden na nka sɛ wɔn nya akwanya sɛ atamfoɔ no ntumi ankum muslimfoɔ no a ɛneɛ na wɔn bɛto ahyɛ kɔmhyɛni so na nka wɔn akum kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wɔn de apata wɔn kra nanso ne nyinaa akyire no asraafoɔ mpem mmienu ana epie firi Maka na ɛnna mmiɛnsa mu no ebi so kyerɛ sɛ ɛnna nnum mu na wɔn tuu kwan na wɔn kɔpie Hunain bɔnhwa no mu na ɛberɛ a wɔn nam kwan no mu nso wɔn hunu sɛ akokyɛm bi ɛda fam anaasɛ sahaba bi na de bi tɔ fam na Abu Sufyan bin Harb wateɛ ma frɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ momfa saa adeɛ ma me nkota na ɔyɛ sɛ yɛ ama no kɔbaa sɛ ne yom a ɔde no kɔ no ɔyɛ ma ɛwɔ akodeɛ ne nneɛma ahodoɔ mu Hazrat Sahal bin Handariya wakyerɛ sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam mene no kɔ Hunain no ko no na yɛtu kwan tenten paa ma no kɔba sɛ adeɛ san yɛn na meka wɔn ma wɔn ne kɔmhyɛni Muhammad sallam yɛ asɔre no ho na ɛhɔ na obi ɛbaeɛ a wɔka sɛ o Allah somafoɔ medi mu anim kan kɔpem berɛ a mekɔforo bepɔ ne saa bepɔ wei na mehunu sɛ Hawazin foɔ no aboa wɔn ayɛmmoa wɔn yerenom wɔn mpɔnkye no wɔn mmoa ahodoɔ nyinaa ano wɔ hɔnom na kɔmhyɛni seresere na wɔka sɛ inshallah saa agyapadeɛ wei nyinaa bɛyɛ muslimfoɔ no agyapadeɛ nti kɔmhyɛni bisa sɛ hwan na bɛwɛn yɛn anadweberɛ wei na Anas bin Abi Marsad ka sɛ kɔmhyɛni me na mɛwɛn na kɔmhyɛni ka sɛ ɛneɛ tena oyoma so na ɔtena ne pɔnkɔ so na ɔbaa kɔmhyɛni sallallahu alaihi wasallam nkyɛn na kɔmhyɛni sallallahu alaihi wasallam ka kyerɛɛ ne sɛ kɔ saa bɔnhwa wei mu na kɔwɛn wɔ hɔnom na kɔmhyɛni somaa ne sɛ ɔnkɔ mmeammea ahodoɔ ɛwɔ hɔ no ɔnkɔhwɛ nsɛm wɔ hɔ no mfa mmra sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔyɛ nhwɛmu wɔ bɔnhwa no mu sɛne ɛbɛyɛ a anadwebere no wɔn nkɔ nnaadaa mu ɛne sɛ wɔn werɛ mfiri wɔn ho no bi mmɛto nhyɛ wɔn so prɛko pɛ nti berɛ a adeɛ kyeeɛ no kɔmhyɛni Muhammad sallam ɛkɔɔ bea a ɔyɛ asɔre na ɔkɔyɛɛ fajr sunnat mmienu na yɛto yɛkamat yɛ asɔre na kɔmhyɛni Muhammad sallam
ɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ asɔre na na kɔmhyɛni n'ani kyerɛ saa bɔnhwa no mu ɛberɛ a ɔyɛ asɔre wieɛ no na ɔtoo salam no na ɔka sɛ mongye mo ani na mema mo saa nsɛmmɔde wei sɛ onipa no a yɛsomaa no ma no kɔwɛn na ɔkɔyɛ nhwehwɛmu wɔ mpɔtamu hɔ no waba asomdwe mu na hɔ no na saa abafoɔ no hyɛ ase sɛ wɔn ɛhwɛ nnua no na wɔn nhwɛ nnua no kɔpem sɛ nipa no yɛ ne ti na ɔbɛgyina kɔmhyɛni sallallahu alaihi wasallam nkyɛn na ɔtoo salam na ɔka sɛ mekɔɔeɛ kɔpem berɛ a mekɔduru saa bɔnhwa no ne mpɔmpɔnsoɔ bea kɔmhyɛni muhammad salam kyerɛ me sɛ menkɔgyina ne berɛ a adeɛ kyeeɛ no mekɔɔ bɔnhwa no mmienu mu nyinaa mu na mehunu sɛ ɛnyɛ adeɛ obi ɛwɔ hɔnom na kɔmhyɛni muhammad salam kaa sɛ anadwo berɛ no mu wosii fam na ka hyɛ kɔmhyɛni mansi fam gye sɛ mesii fam sɛ meba bɛyɛ asɔre anaasɛ meba bɛgya me nan na kɔmhyɛni muhammad salam ka kyerɛ ne sɛ ɛne ɔsoro ahemman no adi mu ama wo woawɛn nwɛn papa ɛno nti ɛfa mushrikinfoɔ nkurɔfoɔ mbɛyɛ nhwehwɛmu ne mfifiimu no kɔmhyɛni kɔduru Hunain kɔmhyɛni ɛyɛ atamfo no soma Hawazinfoɔ asrafoɔ mmienu sɛ ɔmbɛyɛ mfifiimu mfa muslimfoɔ no asrafoɔ no momfa nkɔ nnipa mmiɛnsa ne ɛsoma wɔn na berɛ a saa nnipa mmiɛnsa no kɔɔ wɔn akyi no wɔn yɛ nkurɔfoɔ a na wɔn ho adwiri wɔn ma no kɔba sɛ wɔn asensene anesa yɛbusa wɔn sɛ na ɛdeɛ na ato mo munyi man na wɔn yi ano sɛ yɛhu nkurɔfoɔ mfitafita bi a wɔte mpɔnkɔ so na yɛka sɛ ɛkɔba sɛ yɛne nkurɔfoɔ ɛdi si ani a nyɛ adeɛ bɛtumi adi wɔn so nkonim nyankopɔn na ɛdi ne di nsi sɛ yɛntumi ne wɔn asase yi so ani andi ako na ne yɛbɛyɛ dɛn ne yɛne wɔn mfiri soro ako nti sɛ mobɛtie yɛ asɛm deɛ a ɛneɛ mo ne mo nkurɔfoɔ nyinaa mo yɛnsan yɛ akyi nkɔ sɛ mohunu deɛ yɛhunu no a nka mo nso so mobɛsensene ama moadwene ɛbɛtɔ ba ha sɛneɛ yɛn adwene atɔ ba ha no na ɔmoka kyerɛ nkurɔfoɔ yi mmienu sɛ mobɛkɔ ɔsɛeɛ mu moyɛ ahufoɔ paa na hɔ na ɔka kyerɛ wɔm sɛ momfa saa ahufoɔ asɛm nyinaa nsie na monka akokodorofoɔ asɛm nkyerɛ me na wɔn soma nipa foforɔ ma no kɔ na ɔno so dere mirika ba ntam ma ɔno so baeɛ no na ehu adura no na yɛbisaa ne sɛ Malik bisaa ne sɛ na wodeɛ na ahu na saa nipa kokodorofoɔ no yia no sɛ mahunu nkɔɔfoɔ mfitaa bi a wɔn tete mpɔnkɔ a wɔn ani yɛ den so a menni ho tumi mpo sɛ nka mede m'ani bɛhwɛ wɔ me ne Nyankopɔn di nse sɛ esuro bi bɛhyɛ mu ma no kɔbaa sɛ saa esuro no nya deɛ menyaa so tumi na ɛbɛyɛ sɛ nkɛɛ nyinaa yɛbɛdan yɛne afiri ha ne akɔ nanso ne nyina ti no Malik bin Auf na nya adeɛ a ɔsesaa n'adwene na sɛ yɛhwɛ nkurɔfoɔ a yɛsoma a wɔn nso nkɔyɛ nhwɛmu no a animdifoɔ a abakɔsɛm no kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ nkurɔfoɔ mmienu ho asɛm ɛne sɛ wɔn a wɔkɔyɛ nhwɛmu no wɔn hu asrafoɔ wɔn yɛ asorabɔfoɔ ɛna ma wɔn suro yi ebetumi nso akɔba sɛ ɛberɛ a wɔn kɔduru wɔn hu muslimfoɔ asrafoɔ no Nyankopɔn otumfoɔ ma esuro bi bɛhyɛ wɔn mu ma no kɔba sɛ wɔn dwane Hazrat Salama bin Akwa radiyallahu anhu kasa na yɛne kɔmhyɛni Muhammad sallam na kɔɔ yɛkɔto hyɛ Hawazinfoɔ no ho na yɛ anɔpa wiaberɛ a obi ɛte yoma so bae na yɛne kɔmhyɛni Muhammad sallam ɛdi aduane na saa nipa no ma ne yoma no tena ase na ɔde ahoma kyekyeree no na ɔba na ɔne yɛbɛdii ɔne saa abafoɔ no tena ase na aba deɛ wɔyɛ te mu sɛ saa nipa no hyɛ sɛ ɔne nkɔfoɔ di nkɔmmɔ na ɔmo ka sɛ yɛn deɛ ne abrɛ na yɛni ayɛmmoa bebree a yɛbɛtena ɔmo so na saa nipa no de Amerika kɔɔ ne yoma no nkyɛn ne ne yoma no kɔdi nkɔmmɔ na ɔkɔsane n'ahoma na ɔtena ne so na ɔfaa ne yoma no sɛ ɔde ne aduane na ɔna kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu no ɔkaa sɛ saa nipa wei ɛyɛ mfifimufoɔ monkye no na monkum no na hɔ no na Banu Salamafoɔ no baako ɛtena ne yoma so na ɔdi guu no so na Hazrat Salama ka sɛ metena me yoma so na medidi n'akyi na berɛ a mebɛn no
me so ne yoma na homa no mfiri na chi na me ma ne yoma ne tena ase na bra yoma ne de ne koto jesisi fam no me de me se kan to share ne so na me twa sa nipa ne ti ma oteto fam na me fa na konde ne ne yoma ne ne yoma nyina na me de bre komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hona komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa nkofo ne se hwan ne kum no na sahaba fo ne yi anu se eye ibn akwa ne kum no na komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka se sa ejapade we nyina ya wodea na muslim fo no wo mo asrafo dodo a na eye empem dumienu no na atamfo no dodo ye apem aduasa na ohwe akon sem a ebi kasa ono mo ye empem aduasa ebi so kire se o mo ye aduonu empem aduonu ebi so kire se na o mo eye empem nan na ohwa atamfo no na o mo dodo nyina eye empem aduonu na se de o mo yire na o mo maka ho a na ne o mo dodo be se empem aduasa ana Malik bin Auf oyi nasrafo a na o munim ekon pa na o munim ejan to pa do mo ko hinta embepo nimu a wo mo edi hinta wo mo to say muslim fo asrafo no so prekope ma akoba ne say muslim fo no ba apetin na banu hawazin fo asrafo nimu a wo mo eni mekompa ye Malik bin Auf o ma nasrafo no to santini bi say ebra anwumre no anadwo baaye no Malik bin Auf eko nasrafo no nchen na ode wo ma eko hinta o Hunain bonhane mu wo miamia hodo na we ye bonha bi a na ye wo intokuro ne obodan bebre wo na opetin ne nkrofo nyina kogu sa embotan nim ene abodan nim na o me ye se o mbeto ahye komsheni ne na chidifo no so prekope na atamfo no na we ene sane na wo mu esantene ne sitie ne se wo mu ma emat na yoma so wo machi ina wo manim so nkofo te aponko so na o mu krokranse kan ne bi so aka wo mu krokran jan na o machi kura so o maye mu aka ho na ebra ye free maka e ko Hunain komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyi banu sulaim fo no asrafo apemba ko se wo mo enkobia ba ko bi no ye Hazakali bin Walid se onye wo ba no dafo na bra wo muduru bia bi no komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam eye muslim fo ni bi eko nifa ebi ko benkum ebi eko mfimfin o cheche wo mu ekoko sei na o ka se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne tamam lashkar ko maimuna yani dayan hissa komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam no jina wo mo mfimfin ni mu na komsheni cheche franka ka se de ma muhajirin fo ni ansar fo no muhajirin fo franka ba ko Hazrat Ali ho na franka ba ko so ko Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas ho na franka ba ko so komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam de ma Hazrat Umar Faruq na ansar fo ni no ya de Khazraj fo franka ko ma Hazrat Khabab bin Munzir na Aus fo franka ni ma Usayd bin Udayr sa pepe insuna Hazrat Abu Burda bin Niyar Hazrat Abu Lubaba bin Abdul Munzir ana Hazrat Qatada bin Nu'man insu yema wo franka wo mo akiri no yema nkrofo be se aduonu ne mbro ye franka nkitinkiti ahodo kutai Hunain danimu no obi eka se enam se Yesu anintinu nyade a yebedi nkogo enne ye doso pa na komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni anje sa asemu ho na Qur'an konkon so ani anje sa asemu ho no aka ne se idha ajabatkum kathratukum idha ajabatkum kathratukum ene se ebra mododo ema moniji mu homa mode hoahoa mu ho Hunain yakuni muno
ahyɛseɛ nkonimdie no kɔɔ muslimfoɔ no hɔ. ɛno akyiri no atamfo no to hyɛ muslimfoɔ no so prɛko pɛ sɛnea madi kan aka no, na nam so ma muslimfoɔ no ɛpatere kakra ɛma ɛkɔ wiase no muslimfoɔ bɛdii nkonim koraa. na nkyerɛmu hɔ no sɛ Hunain ɛko no ho no mpɛn pii yɛtaa ka sɛ muslimfoɔ no ewura Hunain bɔnhwa no mu wɔ ahomakye esum no mu wɔ abere a na Hunain atamfo no de kan duru hɔ, na wɔn nkurɔfoɔ a wɔn awedare wɔ agyan tuo no mu na wɔn ahintahinta ɔbodan a ɛwɔ bɔnhwa no mu, na muslimfoɔ no nim nti wɔn wura saa bɔnhwa no mu no, saa nkurɔfoɔ no hyɛ aseɛ sanee agyan ahodoɔ gu wɔn so na ma wɔn mu bɔ apeten, na wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn dwane akɔ wɔn akyi kɔ duru sɛ ɛka kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne sahabafoɔ kakra bi wɔ hɔ. na afei ɛberɛ a kɔmhyɛni Muhammad sallam tɔkɔɔ so frɛ wɔn no, muslimfoɔ asrafoɔ no sansan wɔn akyiri baeɛ na wɔn ne atamfo no bɛko nkoden, na atamfo no edi nkuguo buburoo ɛma wɔn dwane firi akɔno. na Ibn Hisham wakyerɛ mu wɔ ne sirat nim sɛ sei, nanso wohwɛ Sahih Bukhari mu a yɛwɔ riwayat bi wɔ hɔnom a sɛ yɛhwɛ mu a yɛhunu ne sɛ Hazrat Barar bin Azib radiyallahu anhu a na ɔka ɛko ɛyɛ Hunain ko no no, na sɛm a wɔkaeɛ no yɛka no Bukhari nwoma no mu mmeammea ahodoɔ bebree, na ɔkyerɛ sɛ ɛberɛ a yɛto hyɛ Banu Hawazinfoɔ no so no, wɔn edi nkuguo na wɔn bɔ apeten dwane, na yɛhyɛ ase sɛ yɛsesa wɔn akondeɛ, na saa berɛ no na wɔn too agyan nsuo de guu yɛn so. na ɛhɔnom na ɛnam sɛ mmabunu bi a na wɔn ka asrafoɔ no ɛnam sɛ na wɔn ni akokyɛm bebree wɔ wɔn no nti na wɔn hyɛ ase sɛ wɔn dwane abɔ wɔn ho ban. saa berɛ no kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam nkoa na kae, na Bara bin Azib ɛka sɛ na mehu kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam a na ɔte afunupɔnkɔ fitaa so a na Banu Haris ni bi ekuta n'ahomam, na kɔmhyɛni tiam ka sɛ ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, sɛ meyɛ kɔmhyɛni na nyemenya ɔtorofoɔ na meyɛ Abdul Muttalib ne ba. na Bukhari riwayat mu no sɛ yɛhwɛ saa asɛm wei a yɛhunu ne sɛ Hunain no ko no ɛwɔ gyinaberɛ mmienu, na mpɛn pii no ɛyɛ a na animdifoɔ wɔ abakɔsɛm no ɔmo ka nadeɛ baako deɛ ɛdi kan ne sɛ muslimfoɔ no ɛbɔ apete ɛberɛ ɛdi kan na ɛtɔ so mmienu ɔmo nyinaa bɔ ɔmo ho ano bi na ɔmo dii atamfo no so nkonim no. nanso sɛ yɛhwɛ Bukhari mu a ɛno nso na yɛhunu sɛ ɛtɔ aso mu paa. sɛ yɛka ɛno ho asɛm deɛ a ɛne yɛbɛka sɛ Hunain ko no wɔ nkorabata mmiɛnsa. deɛ ɛdi kan ne sɛ muslimfoɔ asrafoɔ no wɔn ɛde mmirika ewura a Hunain bɔnhwa nim, na asrafoɔ no a na wɔn di kan no wɔn bɔ apeten dwane, na bere a muslimfoɔ no hu sɛ wɔn bɔ apeten no ɛnam so ma muslimfoɔ no bi ɛyɛ sɛ wɔn sesa akɔdeɛ. na kyɛfa a ɛtɔ so mmienu ɛwɔ kyɛfa mmiɛnsa no ne sɛ Malik bin Auf a ɔyɛ banadafoɔ de ma Hawazinfoɔ no, oyi asrafoɔ mpem mmiɛnsa bi a wɔn nim agyan to paa na wɔn ahintahinta wɔ bɔdan ahodoɔ wɔ bɔnhwa nim. na bere a wɔn hunu sɛ muslimfoɔ no asrafoɔ no ewura bɔnhwa nim no, wɔn to agyan ahodoɔ de gu wɔn so. na Banu Hawazinfoɔ no wɔn yɛ nkurɔfoɔ a na wɔn awedare wɔ agyan to wɔ Arabfoɔ no mu paa. na ahomakye berɛ no a na esum wɔ mu no, wohwɛ muslimfoɔ no a na wɔn ani abere sɛ wɔn san akɔdeɛ no, na wɔn mu nkurɔfoɔ no bi yɛ muslimfoɔ a wɔn ayɛ afoforɔ ɛmo yɛ mmabunu na wɔn nim na Islam nhyɛ da ntintim wɔn akoma mu no, nanso na wɔn hyɛ da ni akodeɛ ɛyɛ akokyɛm ɛne dadeɛ kyɛ hyehyɛ wɔn nti na wɔn ntumi nyina agyan na no, nti nam mpofiri mu ntohyɛ so a atamfo no de agyan gu wɔn so no nti na ɛma wɔn dwane. na bere a wɔn dwane ba wɔn akyi na asrafoɔ no nyinaa no ɛbɔ apete dwane ma wɔn mpɔnkɔ ne wɔn yom ahyɛ ase sɛ wɔn dwane, na wɔn mmoa no hyɛ sɛ wɔn teateam, na nam sɛ na ɛyɛ bɔnhwa no nti na ɛkwan no mu apu ama wɔn nti ɛma mmoa no bi tietia nnipa no bi so. ɛnam so ma Khalid bin Walid opirae ma ɔte hwee efiri ne pɔnkɔ so. nti wei ne deɛ ɛhu no Sirat nwoma ahodoɔ mu. na gyinaberɛ ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ ɛko yi mu no ne sɛ ɛberɛ a ɛko no nkonimdie ne da ne saa ba a muslimfoɔ no wɔ sɛ Hazrat Anas bin Malik ama riwayat no sɛ
asraafoɔ no kyɛfa a ɛdi kan no wɔn mo ɛpatree benu salamafoɔ no mu nkurɔfoɔ a na wɔn mu kakra yɛ muslimfoɔ mmabunu a wɔn aba yɛ muslimfoɔ foforɔ na wɔn nyinaa san wɔn mo akyi na mfuturo bebree kɔɔ soro ma no kɔbaa sɛ na obi mpo ntumi nhu ɔno ankasa ne nsɛyam na kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛko ahodoɔ a ɔko yɛ nyinaa no deɛ yɛtaa ɛka ne ho asɛm paa sɛ deɛ yɛtaa ka ho asɛm paa no sɛ ɛmfa ho ne ɛko gyina berem deɛ ɛkɔɔ so biara na kɔmhyɛni Muhammad sallam na deɛ a abere biara yɛka de ɛyi na yɛ ɛne sɛ ɔyɛ obi a nkɔɔfoɔ twe kɔɔ ɔmo akyiri wɔ suro mu nyina tiri na kɔmhyɛni Muhammad sallam wɔgyina pintin te sɛ bepɔ na Hazrat Anas bin Malik ɛka sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛ onipa bi a na ne ho ɔfɛ sin obi biara na ɔno nso yɛ obi a na ɔyɛ yɛmyɛfoɔ paa na ɔyɛ kokodurufoɔ sin obiara na ɔka Hunain ɛko no ho na Hazrat Bara bin Azib radiyallahu anhu ka sɛ ɛberɛ a muslimfoɔ no nyinaa bɔ apete no na ka kɔmhyɛni Muhammad sallam ɔne sahabafoɔ kakra bi ɛwɔ hɔnom no na atamfo no ba kɔmhyɛni Muslim n'anim no na kɔmhyɛni nko ana na ɔgu so etu anam kɔ atamfo no so na ɔteɛ mu ani kɛseɛ mu sɛ meyɛ Abdul Muttalib ne ba na asɛm yi ho amane ɛbɔfoɔ no ka sɛ mede Nyankopɔn ne din ɛdi nsi sɛ ɛberɛ a ɛko no ɛduru ne mpɛmpɛnso akɛseɛ so no na nkɔɔfoɔ mpo ba kɔmhyɛni no nkyɛn bɛgye ahobanbɔ na ne yɛhunu sɛ ɔno ne obi a ɔyɛ kokodurufoɔ paa wɔ ɛko nim na obi biara a ɔbɛn kɔmhyɛni no saa berɛ no ɔno ne yɛfrɛ ne sɛ ɔyɛ kokodurufoɔ ɛno nti wei ne sɛne na kɔmhyɛni Muhammad sallam na kokoduru gyina berɛteɛ ne sɛ ɛkɔduru baabi a bɛka ɔno nko mpo a na ɔka n'afunu mpɔnkɔ no sɛ ɔnkɔ atamfo no so na hɔ na Hazrat Anas ka sɛ na ɔne Abu Sufyan bin Haris ɛka kɔmhyɛni ho na yɛante ho amfiri kɔmhyɛni ho da na berɛ nkɔɔfoɔ bɔ apete no ɔmo kɔ ɔmo akyi no saa berɛ no kɔmhyɛni Muhammad sallam de ne pɔnkɔ no ɛdi mmirika sɛ ɔkɔ atamfo no so saa berɛ na mekuta kɔmhyɛni ne pɔnkɔ no ho ma sɛ mepɛ sɛ metwe ne gye no sɛne bɛa kɔmhyɛni nkɔ ntɛntɛm nkɔ atamfo no so na ba riwayat bi mu nso sɛ Hazrat Abubakar radiyallahu ta'ala anhu a na saa berɛ no ɔka kɔmhyɛni ho no ɔno nso sɔ kɔmhyɛni ne pɔnkɔ no ho ma nim sɛ wɔbɛtwe pɔnkɔ no ma pɔnkɔ no nkɔ atamfo no ho na kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kyerɛ me sɛ o Abbas frɛ wɔn a wɔn akɔhyɛ dua nim no frɛ dua no nkurɔfoɔ no bra wɔn a wɔn ɛyɛ ɔbaa no ho ba sɛ wɔn bɛyɛ bayat na wɔn de wɔn kra abɔ afɔreɛ ɛwɔ Hunain ɛda nim no na mefrɛ wɔn sɛ ashabu sumra sɛ nnua no nkurɔfoɔ no wɔ he na hɔ no na ɔkaa sɛ mede Nyankopɔn tumfo no din ɛdi nse sɛ berɛ a nkɔfoɔ tee me ne no nkɔfoɔ di mmirika ɛbaa me nkyɛn te sɛ deɛ nantwie de mmirika ɛbaa ne maame nkyɛn no na ɔmo nyinaa ka sɛ labaik labaik ya Rasulallah yɛayɛ krado o Allah somafoɔ na ɔmo di mmirika baa kɔmhyɛni no nkyɛn te sɛ deɛ wɔn ahwere wɔn nyansa no wɔn adwene no na asɛm yi amanneɛbɔfoɔ kyerɛ mu sɛ muslimfoɔ no berɛ a wɔbɔ apete no kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nipa kakra bi pɛ ɛna ɛka ne ho na ɔmoyɛ bɛyɛ sɛ ebinom kyerɛ sɛ ɔmbɛyɛ ɛnan ɛkɔsi wahanan de bɛtumi ama nsɛm ntoto aba ɔmo dodoɔ nim so ne sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallam na nipa kakra bi na ɛka ne ho na ɔmo aka no na ɔmo yɛmeyɛ ahorow na ɔmo ne atamfo no ko na ebɛtumi so akɔba sɛ saa bere no na nipa bɛyɛ sɛ waha mmiɛnsa ɛne ɛko ebi so a na ɔmo ɛhwɛ kɔmhyɛni no ɛne nkurɔfoɔ ɔmo wɔ no ho ɛdɔm ne bi a ɔmo kaakae ɔmo kenkan no bere ahodoɔ mu sɛ deɛ ɔbɛhu nipa dunum no ɔbɛka sɛ nipa dunum ɔbɛhu nipa mmiɛnsa ɔbɛka sɛ nipa mmiɛnsa deɛ ɔbɛhu nipa ɔmo dɔɔso nsaa no nso ɔbɛkan ne sɛ ɔmo dodoɔ no nti ne nyinaa nkamfoa no ɛkɔduru gyina bere bi mu a na kɔmhyɛni Muhammad sallam na nipa kakra bi na ɛka ne ho aba riwayat bi mu nso sɛ onipa bi aka kyerɛ Hazrat Bara bin Azib sɛ o Abu Amara sɛ ana wodwane wɔ Hunain da no na ɔka sɛ mede Nyankopɔn no din ɛdi nsi sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallam nyɛ adeɛ a ɔdane n'akyi ɛma atamfo no dwane
nanso so ɛyɛ mmabunu bi a ɔmo bɛyɛ Islam foforɔ na ɔmo ni akokyɛm ne akode bebree wɔ ɔmo ho na ɔmo kɔhyia nkɔɔfoɔ bi atamfo no kuo bi a na ɔmo nim agyan toɔ paa na ɔmo to agyan a agyan no ɛmfom da na ɔmo tɔkɔ so to agyan gu muslimfoɔ no so ne saa ne nti no kɔmhyɛni Muhammad sallam ɛde n'ani kyerɛ atamfo no so na kɔmhyɛni tenaa n'afunu pɔnkɔ a na wɔyɛ fitaa so na Abu Sufyan bin Haris na ɔtwe pɔnkɔ no na kɔmhyɛni srɛ mmoa firi Nyankopɔn no no kaa sɛ ana nabiyyu la kadhib ana binu Abdul Muttalib ɛne sɛ meyɛ Nyankopɔn no kɔmhyɛni na menyɛ torofoɔ na meyɛ Abdul Muttalib ne ba nti Iyas bin Salama waka fa ne papa Salama bin Akwa ho sɛ na yɛka kɔmhyɛni Muhammad sallam ho ne yɛkɔɔ Hunain ne ko no na ɛberɛ a yɛne atamfo no ɛdi mpu ne mpu no yɛwuraa bɔnhwa baako mu na mewuraa mu no mene atamfo nipa baako ahyiae na meto m'agyan no to ɛkɔ no so na ɔkɔhintan na menim deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ no deɛ too no bio na da mehu yɛ ne sɛ nkurɔfoɔ foforɔ bi apue afiri bɔnhwa foforɔ mu ɛɛba abɔnten na mu no sɛ saa nkurɔfoɔ no ɔmo ne kɔmhyɛni ne asraafoɔ no adi asi ani na ebinom asa wɔn akyi na mewɔ ntoma mmienu a baako mede atwa m'ase a baako so mede akyekyere me soro na me ntoma no hyɛ ase sɛ ɛɛsane na mekyekyere ne nyinaa bom na mekɔɔ m'akyi ɛkɔfaa kɔmhyɛni n'anim na kɔmhyɛni Muhammad sallam te afunu pɔnkɔ a ɔyɛ fitaa ne tuntum na kɔmhyɛni kaa sɛ Ibn Akwa ahu biribi a ama ne ho ɛpaapaa na ɔdi Amerika ɛba na ɔna na Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu Hunain ne danim no ɔkasa fa muslimfoɔ a agyan ɛbaa wɔn so no ma musudwo mu dwane no ho no ɔkaa sɛ muslimfoɔ asraafoɔ no bi atwe wɔn ho kɔ akyire ɛfiri sɛ atamfoɔ no to agyan bebree egu wɔn so ɛno nti kɔmhyɛni Muhammad sallam ne saa abafoɔ kakra bi ɛbɔ anammɔn sɛ ɔmokɔ atamfoɔ no so na ɛberɛ a muslimfoɔ no hunu sɛ kɔmhyɛni ɛkɔ atamfoɔ no so no wɔn yɛ sɛ nka wɔn bɛtwe kɔmhyɛni ne pɔnkɔ no ahoma no na kɔmhyɛni ka sɛ mungye me pɔnkɔ nim na kɔmhyɛni kan anwensɛmi sɛ ana nabiyyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib ɛne sɛ meyɛ Nyankopɔn no somafoɔ na menya torofoɔ na meyɛ Abdul Muttalib ne babɛɛma na kɔmhyɛni n'asɛm a ɔkaa sɛ Abdul Muttalib ne babɛɛma no n'asekyerɛ ne sɛ saa berɛ no na atamfo no ntohyɛ soɔ no na ano abɛyɛ deɛ ma no kɔba sɛ nnipa mpem nan a wɔn ɛto agyan ahodoɔ te sɛ nsuo tɔ gu muslimfoɔ no so saa berɛ no sɛ kɔmhyɛni bɛkɔ n'anim no na kɔ a ɔkɔ no yɛ adeɛ a binom bɛka sɛ bi a ɔboro onipa gyina berɛ so nti na nti monhwɛ sɛ saa deɛ wei na anyɛ nnaadaa ma mo sɛ bi wobɛka sɛ mekuta tumi soronko bɔ mu na meyɛ Abdul Muttalib ne ba meyɛ onipa te sɛ mo a na mmom ɛyɛ Nyankopɔn ne mmoa ana ɛwɔ me so na me sɛ meyɛ somafoɔ no nti ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ obiara na adwane deɛ yɛwɔ riwayat ahodoɔ sɛ Imam Nawawi waka sɛ ɛnyɛ obiara na adwane firi akɔno nanso so ɛyɛ Makafoɔ no a ɔmoyɛ mu'allafatil qulubufoɔ na wɔn ɛnyɛ muslimfoɔ saa berɛ no ɔmo nyame muslimfoɔ ɔmo kɔɔ sɛ ɔmo kɔhwɛ ɔmo ani so ade hunu ɛwɔ ɛko no mu no wɔn na adwane kɔɔ wɔn akyi na deɛ ma muslimfoɔ no di nkuguo ɛwɔ bere tia wɔn no sɛ yɛsane agyan bebree gu wɔn so nanso ne nyɛ tene Imam Nawawi n'asɛm wei no yɛ asɛm a ɛdi mu paa sɛ wɔn a wɔn adwane efiri akɔno na nyɛ wɔn nyina na muslimfoɔ ɛfiri sɛ na ebinom a wɔn yɛ Makafoɔ mmabunu a na wɔn abɛyɛ muslimfoɔ foforɔ yɛwɔ nkurɔfoɔ nso a na wɔn ka ho a wɔn nyɛ ɛko no nti na wɔn ba sɛ wɔn bɛhwɛ ɛko akyi sadeɛ ne ahonyadeɛ na wei nso so ɛyɛ nokwasɛm sɛ deɛ nam som a wɔn dwane yɛ no ne sɛ na yɛ agyan ahodoɔ a na yɛto gu wɔn so nti ɛna ma muslimfoɔ ɛmmoa na wɔn te wɔn so no so bɔ apete na ɛnam som a nkɔfoɔ bebree adwane na mmom nyɛ sɛ bi a wɔn de wɔn pɛ na adwane na mmom na wɔn gyina yie ntia nti ɛno akyire ma muslimfoɔ kakra ba mu bu na ɛkɔ wie nti nyame adom a nkyeremu kakra ka no daakye mɛtoa so
ɛnɛ da yi Germany Jerusalem na ɛhyɛ aseɛ. ɛno nti wɔn mu a wɔn biara a wɔn aba gyaasa yi nyɛ wɔn mpaeɛ sɛ Nyankopɔn mboa wɔn na botaeɛ a yɛde ɛyɛ gyaasa na wɔn nsa ntumi nka. na ma wɔn mfa gyaasa ne sɛ nhyiamu kɛkɛ bi anaa afahyɛ bi kɛkɛ, na mmom wɔn nhwɛ sɛ wɔbɛtu mpɔn wɔ wɔn nneyɛeɛ mu, wɔbɛtu mpɔn wɔ wɔn teneneeɛ ne wɔn som mu nimdeɛ mu, na wɔn mbɔ mmɔden sɛ saa nnawe mu no wɔn bɛkaakae Nyankopɔn tumfoɔ bebree na wɔn bɛbɔ mpaeɛ bebree. baabi biara mbɛbɔ mpaeɛ ama mo ho ne mo nkyirima no, saa gyinaberɛ nanso no mommɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn twitwa ngye mo mfiri atamfo no ntohyɛsoɔ ɛne ɔma mu muyɛ nyinaa ho. Nyankopɔn bɔ yɛ nyinaa ho ban firi bɔne ho. Pakistan man mu no ɛda ɛkɔ da ne da nyinaa bo sɛ ɔmo asɔre ɛtiɛ ɛha yɛ Nyankopɔn ɔntu adebɔnyɛfoɔ no so rɛm na ɔnkye wɔn so ma yɛn daa. mpɛn pii nso so mommɔ mpaeɛ mfa ma wiase yi mu asomdwie. ɛnɛ wiase yi mu nkurɔfoɔ bebree ɛnam ɔmo ne yɛyɛsɛ ahodoɔ ma wiase ɛkɔ ɔhaw ne basabasa. Nyankopɔn bɔ yɛn ho ban firi ɔsɛeɛ kɛseɛ wei ho daa. mommɔ mpaeɛ ma Palestinefoɔ, Israel aban de wɔn ayɛ nyɔtra sɔ wɔn atetee na wɔn awudie mu. kame akɔyɛ sɛ Palestinefoɔ no yɛpɛ sɛ yɛpepa Israelfoɔ pɛ sɛ wɔn pɛ wɔn nyinaa firi asase yi so. mmɔfra, nkɔkoraa ne mmerɛwafoɔ nyinaa yɛkum wɔn, yɛkum nkurɔfoɔ bebree wɔ mmeammea ahodoɔ. ɛnam so ama seesei mpo yɛwɔ amanyɛfoɔ bi wɔn wiase wɔn nso ahyɛ ase sɛ wɔn kasa atia saa asɛm yi sɛ muntwa so munya tetee no. nanso so nya deɛ Israelfoɔ ayɛ kare de so wɔn bɛtie obi biara asɛm. sika ne tumi a wɔn sesa ne Amerika a wɔn boa wɔn ne aman ahodoɔ a wɔn ahomaso asɔre no atra ɛhyeɛ. ɛno nti Muslimfoɔ aman ahodoɔ ne aban ahodoɔ no ɛnya deɛ wɔn yɛ biribiara wɔ na wɔn ntumi nyɛ biribiara mpo koraa na anyɛ koraa no. wɔn deɛ mo nsesa mo ankasa mo suban na mo mbrɛ mo ho asɛ Onyankopɔn tumfoɔ no anim. sɛnɛ ɛbɛyɛ a Allah tumfoɔ bɛba mo mmoa. ɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔbɛnya saa nteaseɛ wei. saa pɛpɛ na Muslimfoɔ asɔre atia Muslimfoɔ. Allah otumfoɔ ɔmbɔ mo ho ban firi amumuyɛ ɛte sɛ yɛ ho. nti ɛnɛ ɛyɛ Ahmadiyyafoɔ adwuma sɛ saa basabasayɛ ahodoɔ wei, bɔne ahodoɔ baabiara ɛkɔ so biara no yɛbɛpagya yɛn ne na yɛakasa atia na titiri yɛabɔ mpaeɛ wɔ nuhu ne awerɛhoɔ soronko Nyankopɔn ɔmboa yɛn ho daa. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ودوه يستجب لكم ولذكر الله